Wote aseɛ? Because hwɛ, asɔfoɔ no, yɛnka nokorɛ, asɔfoɔ ma ne pressure nyinaa wo na abɛsoa ɛmu. Mpaebɔ ɛyɛ adwuma. Nti sometimes ɛni kwan so ɔde frafrɛ m. Wote aseɛ? Yeah. I think that deɛ a na ɛha adwene ne sɛ bi a afe na asɔre ne hyɛ aseɛ na sɔfo no wanya bi a 10 members na ɔde saa pressure ne bɛto asɔre ma no so. sure sure Ɛno deɛ, ɛwɔ sɛ sɔfo tumi yɛ adwuma na de de bɛ biribi. support. Ɛduru baabi a wobɛtumi a resign from that work na wa concentrate on the ministry. Wote ase? Because Paul was a tent maker. Paul yɛ tent, ɛnyɛ easy. Wote ase? Matthew na ɔyɛ tax collector. Ɔto ɔgye toɔ. Peter na ɔyɛ fisherman. Fisherman. Ɔkɔ ɛpon. Wote ase? Sure. Nti woyɛ Kristoni a, ɛwɔ sɛ asɔre ma no. Nti na meka sɛ there are two things I think sɛ ɛwɔ sɛ ma asɔfoɔ no ɛkyerɛ adwuma, but unfortunately, sɛ sɔfo no ni ɛkwan ɛfa so yɛ adwuma, ɔntumi nkyerɛ wo. Problem ni nyinaa no, ɛwɔ sɛ asɔ ɛna ɛwɔ sɛ asɔfoɔ no nso ma kwan ɛma wɔn a wɔn nim how to create business no ɛba Ɛbɛkyerɛkyerɛ. asɔre nim. Ɛnyɛ biribiara na ɛyɛ honhom mu. Ɛnyɛ biribiara na ɛyɛ honhom mu, ɛyɛ honam mu. Wote aseɛ? Yeah. Asɔre yi, da bi a meka sɛ imagine sɛ asɔre ne ka sɛ yɛmfa sɛ Pentecost nko a, yɛmfa sɛ Pentecost ɛwɔ wɔn asase a wɔn dɔ so afuo, Presbyfoɔ nso ɛwɔ asase a wɔn dua ntos, nyaadoa, bankye ne n'asefoɔ, Methodistfoɔ, Romanfoɔ, wode nhwɛ sɛ wɔn nyinaa saa asɔre akɛseɛ akɛseɛ yi, Adventistfoɔ, Ɔmo nyinaa esua apostle na nka ɔmo so yɛ biribi a a bɛyɛ 100 acres Chai. asɔre sika no, wɔn de bi tɔ combine harvester ɛɛyɛ adwuma a Sɛ Apostle Kwadwo Safo mfuo ne ade saa yɛ technology work yi ne ade de nti nsɔre no so invest in that yi no. Ɛyɛ dɛn na wowɔ carpenter I ni mean, ɛyɛ dɛn na wowɔ carpenter ni wɔ asɔre na wakɔ akɔtɔ nkonnwa afiri abɔntene? Ɛnwanwa. Carpenter ni, obi yɛ decorator. Ɛyɛ dɛn na obi tumi noa aduane wɔ restaurant na wama obi foforɔ mum na ɛtɔn aduane ma wo? So ɔn sɛ sika no a yɛ ana nana yɛ ana deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ ɛtɔ da bi a ɔn sɛ wɔkɔtɔ no abɔnten deɛ wɔbɛtua, but ɛtɔ da bi a asɔreba no so yɛ ana ne werɛ afi sɛ time a asɔreba no de bɛyɛ adwuma no, ɛno nso ho hia na katua, sɛdeɛ Bible aka sɛ odwumayɛni akatua fata no. Nti Nti ɔde wontua. kɔma asɔreba no, wayɛ n'adwene sɛ asɔreba deɛ ɛyɛ ma yɛwɔ ntua, nti ɔno sɛ church yɛ- administrators no, ɔmo ntua saa sika no. Nti asɔreba no so no, wakɔgye obi contract a ɔnya hɔ ma ɛyɛ asɔre deɛ, nti ɔbɛka wɔ sɛ ɔno nso Sɛ de pɛ sika deɛ. Yɛmmoa wo mu. That is what is happening. Nti Yɛmmoa wo mu. painters, carpenters, wɔn a wɔwɔ nsɔre no mu a ɛyɛ yi no, ɔyɛ adwuma, asɔre ne ntua ne ka. Ɛwɔ sɛ asɔre Yɛsɛ wɔde tua. esum Nyame. Daabi. Yɛntua ne ka, and Ebia that's the challenge. Ebia wongye ne te sɛ woyɛ ba n'adwuma no. Dodoɔ na wɔn ntua. Tie o, Israelfoɔ wɔ certain principle. Adeɛ no, sɛ ɔtɔ firi ne nua hɔ a, ɛwɔ sɛ ɔtua. In fact, wɔn se sika no, sɛ meyi 100 cedis a, ɛwɔ sɛ ɛfa ɛɛ ɛ Jewfoɔ nsɛm bɛyɛ nson ansa na akɔ abɔntene. Ɛkyɛ sɛ yɛbɛtɔ yɛn ankasa yɛ Yɛ deɛ. Deɛ. Nti sɛ obi yɛ carpenter a, tua ne ka. Ɛwɔ asɔre hɔ deɛ, onim yɛ biara no, Tua ne sɛ ka. bi a ɛyɛ 100 cedis a, wobɛtumi ama no 50 cedis, but ɛyɛ professional work. Wɔn sɛ ne professional instrumentalist nyina wɔn dwane afiri asɔre mu. Ɛwɔ sɛ yɛtua wɔn ka. Just because of the fact that yɛsɛ wɔn deɛ ɔyɛ asom Nyame but ɔkɔgyina Dabi. yi ase no, ɔbɔ no, ɔgyina ban ase bɔ a, ɔgye sika Dabi. de hwɛ ne yere ne ne mma o. Dabi. But ɔbɛbɔ asɔre dan mu a, yɛtumi twitwa twitwa expenses ne nyinaa ne yɛgya wɔ mu ɛsi ɔde som Nyame. Dabi. That's what they do. Well, I think sɛ the key thing is woyɛ gyidi ni a, ɛwɔ sɛ wopɛ adwuma bi yɛ. Ɛno kwan sɛ wotena hɔ, and that is one of the things a mmerɛ bi na meka afa yɛ nuanom Nkramofoɔ ho. Ɔmo yɛ adeɛ ketewa korɔ, ɔbɛhyɛ aseɛ, rɔbɛs korɔ, ɔbɛhyɛ biribi ase. Sometimes ɔmo hyɛ biribi ase a, ɔdwene wɔn abɛka sɛ, "Ah, wei na waste of time," but wobɛhwɛ berɛ kakra bi ne wayɛ yie. Aye. Na wayɛ yie. Aye. Nti now the key points a yɛde bɛbie lines ne sɛ, first of all, yɛhu sɛ woyɛ Nyame. Yɛhu sɛ Japanfoɔ ne nsen wo, Chinafoɔ nsen wo. Ɛyɛ nyansa. Nti Solomon se ohun sɛ ɔyɛ nipa no, ɔsrɛ nyansa. Nyansa nso baeɛ no, ohun no kyɛn gold, because sɛ wonnim nyansa a, Wobɛnya wobɛhu gold. gold te sɛ anwea. Wote aseɛ? Sure. Ɛna asɔfopanin nso ɔmo yɛhu sɛ The earlier church no, they were productive. Obiara yɛ n'adwuma de boa asafo no, de boa nipa. Exactly. Ɛna ɔka sɛ ɛwɔ sɛ asɔre ma no ɛma kwan yɛbɛkyerɛ kwan a wɔbɛfa so anya sika. Because asɔre bi wɔ hɔ a, sɛ wɔn a wɔn yɛ businessmen a, wɔmbrɛ. Wokɔ CCC ne n'abusuafoɔ no a, wɔn a mu wobɔn sɛ bi a ɛyɛ middle class. Na obi afɔreɛ de billion van na ɛde ba o. Because ɔte aseɛ. Ɔno no, dollars thousands of ɛyi na ɔde abɛgu hɔ saa. Sɛ woamma nipa no ante aseɛ, ɛno na yɛ a wokyemaa na woka nafa bra, nafa bra, nafa bra. Nyame se fa se ebra nso ne Nyame nka hwee. Yɛn nuanom asɔfoɔ a wɔn preach wɔ abɔnten de bia, meka saa asɛm no sɛ wohwɛ aberanteɛ wa preach ka one hour no, wa preach awie. Mfifiri ate. Deɛ aka no, fa kɔyɛ adwuma. But yɛbɛtumi a preach a 5 hours. Ahoɔden ekuta wei ti time ebɛduru baabi no ago. Nti meka sɛ bi anka wo preach yi ɛwɔ Adumu one hour, wode a preach awie. Anka wo wie a, anka ebi a adeɛ bi a yɛtɔn. Wowɔ nsano dwuma bi a na wodi dwa bi. Anaa biribi a yɛtɔn, sɛ yɛ biribi a tɔn sɛ papa ma preach awie deɛ, basi sɛ mewɔ adeɛ bi wɔ ha a ɛtumi boa pa, wode gu nsuo mu a, ɛyɛ se. Ɛyɛ paa, anaasɛ wobɛtumi akɔfa agye Adumufoɔ yi nneɛma na watumi ayɛ advert. Wo a waba Adum ha yi, baabi a megyina yi, sɛ wopɛ gas atɔ a, wobɛfa kɔ maame hɔ a. Wobɛfa ha. Wopɛ atade a, kɔ ha. Wopɛ yi a, fa number wei. Sɛ ebia wonya baabi a wobɛtɔ biribi pɛ ɛyɛ quality a, meyɛ sɔfo nti mɛdi w'anim ano ma ɛwonya sika. Wobɛnya kakra sɛ ne wɔn bɛma bi na ade adi adanse ama mo. You Nti get kakra your kakra. commission. Ɔnti meyɛ sɔfo na me preach, anka me preach wie, ɛnyɛ afe na fa 1 cedi tum. Anka mɛka kyerɛ sɛ maame, mɛ advertise wo product na ma wo. Nti sɛ wotɔn T-shirt a, mɛtɔn bi ama wo. Sɛ yɛ nipa no tɔn a, me commission yɛ sei. Wobɛnya sika aboro so. Sure, innovation no na ɛnso boo. Ebi gyina wa no. Bra, abobɔ so kakra na afei mbie line. Right, Nana, Absa Bank si sikasɛm tutu yɛ nyinaa wɔ.